Faba muntie Edum TV fwa ko faba muntie yenio mo fa muntie arefwe Edum TV ya yedi the mobile Doom TV, so said ye did kind of Mokaya no, and na ya Manyhiaa, Yera, Asasira, or not say or 2 4. Na him fear na ya nemo ababe pie na aya asatna edi asamba kumienu bi ne hwe sade osebo enije ene sade yesi tutu powder egu ni ade no na chese na enije abapa na emsa manya me papa no mabusuafo a ene dey wonomo ani agye no bia ya nemo baba twetwe nkomo ne bi sa sentie na dey wonani agye no wotutu powder no wotutu hire na empono chese samamoni ade koso ye be so wonom na womo aboyemu entremu medina sweetie nana ajampa chemo akwaba do ba Edum TV so mejosu oburu wadama mpache be bisa sane afro say ye freme chame boaten nana Hemanhene ne chiame ne me nana wadama me bacha ya nana ben na ne chiame anyway nana Hemanhene otufo bonkum wona second command obatafo a wona second command ti nana Hemanhene ne chiame ne otufo bonpon chiame eneme Jo, nana ya bada wasa papa nana ani aresa dia wone sabe womanfo ani agye na wosebo ahodoa ye tutu powder gu ya ho chesa obi kra nyankra ko betofo mamnim no kwana na mpacho da ma ye de na ekoso ama ni je we nyina bai yo edika na bedo ura Asantehene mi ro mbom wase mechia o meda wase eburu so do abotere ene no kredi ato bebia da pepepe sabe na Hemanhene ba ye emfie nsunie ene nye na Hemanhene a anka Heman kura kasa Heman a obi kura nim se kwabele Heman bi wo ho na Hemanhene ba odi emfie nson asese kuroi oba wodi 6 plots or the community center why tourism ebeni ni Hemanhene fie na Hemanhene na se Hemfie si wo Heman kwa primary school mo ma na school da kwa na bikaji da na bubu Hemanhene ba wo sisi o school for nkura ikura no sabe na bi mpaboa no montare kura nya ene o Heman a ene school for ntale a se wo bi mpaboa se wo nya nam na Hemanhene so ene ne se wo mo school mo no ene na Hemanhene sabe akwadua se o mo ne ti oba bi hene o mo hye ho a o mo ya be che se kronifa
say ahoya to be dia an koduasefo ene hye wo say ahoya to be dia ba afa kotabusuafo sabe asem me dan wura Asantehene nim na Hemanhene say me da me mabotre me dan me wura Asantehene one hye me nimonyam ti me mpa basa bia ye wura ba ye akoduasefo mo makro ni munyo omo prepare nipa na we wura police station nyina ye wura awampa ba ene dan ye wura beto ye wura Asantehene nim ene to be me bu asem dia sondua banda Hemanhene da wo ye kro no eye me fededo sabe ye wura Asantehene say Hemanhene kro na bonti na fichire ba bibiala na Hemanhene na ne dia oni to be bibia nya asase wo ho enkoduase ba fa kotabushafo kwa nya asase wo ho na de atia no no wadaroma na dan Hemanhene de otufo enmonyama ewura Asantehene ase na enmonyama ene dwuyi enmonyama ye wura Asantehene ase na Hemanhene no ndamase eburu ndamase so ndamase amopia yadamunyina mose amsa ajampa choba so kan bibi kakra wadama ya mwakwa abadoba aja wadama mpacha mwakwa abadoba Dum TV so yo meje muso munimo tifu nyina mepacha na ya frawo san na udibia nso wo wukuro mu de san ya frawo san na udibia ne san wo nso ya frame edukwa me de dodo no ata frame ye na se sana dodo no ata frame mi free Heman mi free Heman nifa hene abusuam ene nkonyasoafo hene abusuam na no wadama eni ehwesa de osebo no ekoswa emsa na naba kono emsa na nabo atia dika akambi ya baso wadama oso de nchire mu kakra beba na ai ne ya che ne se yeda otumfo ase nyankopon onhia otumfo pa se de wode no kure eye na djuma no sa pepepe na waye enti yede enhia enikabia ene ma otumfo se nyankopon ema no nyansa ekosuru paye na ontra asase so nche se de beboa ma oman no enkoso beba Asantehene mu ai nana yadawase papa pemse munyina modemasida eni kabia ema asase ewra eye wra nana osei tutu ababio opemso ana modemasida brano no nana emsa wunua yiso peso oka bibi kakra wadama onsoso wadama mepacha frausai mepacha frama obi ya mifri nifa busuam mepacha onsoso dia kakra dia na abaka kakra afa asama ekoso ne hu mepacha eye na Hemanhene eye ewra otumfo adaroma odo ohin ibreye ne huni asem sebio omukura na omuto ma papa no kaseti ano no odo amunyina aye ne nananom ne ma nyina wanyi obi wokwaka wasida bi omunyina aye mema omunyina aye me nananom eti onyi bi ntonkro sebio odo akaso okum nipa kwa osan ya asase e ma no ton ye edi ye ni nyina anya omofe kwati a afa ade ache ya omode announcement bi aba Heman eseti oba bi se Heman kuro ni nyina ya omode ya yesu ya de da ewra ni ewra ni a otu kwa amonone ya free ewra ka je ni se ewra say na ti oba bi abusua ene ne dom abaye okuro yi mu ama benyamenya ya de abakuro nim ya ka she ewra ka je se nya abotre ma ye ni akire enko ye basabasa no ndo de abotre na ebu ni man ampa ye di hwe wo mu e mo ye dom be nyina awie ene se dia ade achi otumfo bre letter se wo hia ewra ene ne yeso ye di akire e ba ye nso a yewra e be ka na no asem e dia ti oba bi na ono so ye dukuro no onso aye no e ka na no asem no yatimi atu na hemfo nketua ni bia na sa na hemfo nketua no kra na dia ya na chese me nyini so obeti asia kra se ba ma me so kwano no so aka bibi kakra e ma me pa cho mo akwa madoba Dum TV so meje mo so pa me pa cho ne France pa cho we friend mama ama yo me pa cho me di se so fi Heman kro ni mu e di se me hwesa dia powder na sia dware wona na ani se de wani asia je wunwi na se Heman kro ni mu na ofidi kakra na so beka kan me pa cho de meka nyina na me nua no maka no na me de meka ne se na Hemanhene oba krom ho no age de otan no na wo mpena sem na de obeja na nipa eye no oba ye wo ma no mo nsem fata nyina ne wo ma ye yie sa krobu ho no ma onyine yenim ye ba menhia da bia bete nkrofo a wo mo hene atutu kro na se Hemanhene ba ye schools community center ahimfie eniema a kyerese papa no de agu akwa ma wo ye no na kyerese wi aso bi tan wa onte wasemase me de so bi hu de Hemanhene ya me maame amade minim de wo ye eni nti me say wo ma na omususu say Hemanhene omode ne be otumfo na nkara konwa de abon me maame ama me so me so omontom akadem kakra me so metimi aka no abusia ya da munyina se
Yabama kwan ma munyina mo aka be fi se Manyhiaa papa na yetie mo asam no nso so a na chese ni je na se fata samwani no agye me bra yi nso so awo me nche me nua ba ma ye mo akwa ba do ba dum TV so me ju so buru ma me me pa cho ne afra say e very me na akwese ade ma afo me Hemanhene kwa yo ayenkwa wada ma na nso ya se da mani asi agye na bibi kakra ba na nso ba ka ho ye me kan se me de bia me ka me efiri me nkwa be me na maka se ye wura kotoko hinu opem so tumfo se tutu de me som na me ni nyame bia se me wa santima me na me santini de me ni nyame bia ka o se tu opem so me koto no me deda ne form me ahimfia manyini wa ha ba akokora me manyina ba be wie wa ahimfia na de me kan se na Hemanhene oba wo de abotere no kure de bia baba na smo kan se otumfo ye wura opem so na no asem ye oja Asantehene no asem ye oja o ne sentin abere bia no oka waka etina nanso aye se ono de se obatu ni wura no asem agu de da bi da ensi da ne sentin de wura beka bia bonkum mekọ nifa mekọ mebia ewura beka so onye bia ne ma obeka so onye bia oye nti odna botre ene na kokoduro ne bibia ne nim de nyansa nyina eboa asanteman nenso oba Hemanhene ebusua ne bi sisem da bia meka se Heman enya nkura no empanimfo asabi ebu sabi so omunim asantema mra ne amane omo ne sai Heman oboko bosa abrewa bi sase panyi bi no sase wadi sika wa man of asika so mfa ntwemanso which is nonsense ye wadi bu a tan wo wi ase na so e wo se sebe ye de abotre eye bibia ye se abotre wie mankunimdie ne sentine ne ye de abotre ama nkunimdie aba manu asi yada masa papa Hemanhene fo nyina yada masa papa samonso maje ebra na mo ne yan atwetwe enkomo ene de hu sa Hemanhene fo ani agye papa na yetie wo mo ensam no muso na chese sefata se ene dai wonani agye sade wonani agye menua ba se de wani agye oba so kasa kakra na yo ya grandponie mi amije na me semfata se ne ka wakura hye me nsa enso ahine sawan santi enne ya wole mi ahyebani monyam medana se enne dan ne nsa ka na sase yenyina yeni agye kwa che da de wo yen ehyiranka no ansanya achede asum bukura chen sa achede we awanye emma ne kwatemfen no ofa mu ya mai no papa we de ya nya no ye mai wa ekiyawu papa what is this aye bebre aba ke ma pani ba ya mai me say papa we ya nya na ekiyawu papa we me say papa we eya no papa we ya ma ya no ohene no ni onyam sem e wonanim papa no ma no kwan etie de otumfo ase pa yakopon hye otumfo wa ya de se wode no kore ato de da na se ye ni Fred me ni be me ba wiase eni Fred mi hu se ye se ye ni obi hwe asase enne se otumfo ti me confirm de a ya da na otumfo ase yakopon hye no ne numa pa wo ye ni na no mo amne ne tira konya so no kore ni pepe ye e no mde ma otumfo ya da na se pa ya na Hemanhene fo akonya Hemanhene fo yada munina se
so sana na Hemanhene sam ya di kan bo so da ne manfo bia di kan cho enkomo bebre na sabe ya me no ma sabe sana na Hemanhene na nkasa mu ene ne na eba ba twetwe enkomo na no wada ma ye bom mu ase edema o ye mo akwa aba edo ba Adum TV so meda obibia ase meda Mary Asantehene ase sabi deda ekoso wa ne anije ani age nyina se yewra mfa no kore anto anka ka sabi ebekwa akofa wi ne kase aba mikro sabi medi akonwa afa ne manya 7 years me ko 8 years bibia me ye no kro mu obia me de abotre ene no kore beko kro ni da ho for 29 years na ohini bia ni wo nti aba amamre ne amane asem a mikro no na wo munim ti me kire wo mo ne de na wo sam de abotre nko a me nko a me ba free last week ya bo me kwadu saa kwadu bia bobom biara na no ama medipe ene we na ye de mu oduru pa ti na ama mikro mufo no sabi wa bia fans that u ba bi dikuro mi a mikro mufo e che kuro no mienu e de fa komati u ba bi dikuro se onka se ho ye ne dia na o montonton sase eni amfa so me ba ye e dia na me nyeye Manyhiaa the biggest community center in the whole Ghana. Manyhiaa the biggest museum is 10 acres so school nyina Manyhiaa mama but still enye nkofo bi fe mo pese mo dimbe nyina na mugu mani ase universe na o makwan so ati ase no kra na o se de bibia tu so mo ni age a wo kro ba bia hu ni se o mpini mo hini bi mefa ni kro enu ti na mi kro mfo di machi o mo time o mo bo machi because abaye no on bezo mo de ntokwa on bezo mo de basa mis mo bia nko ntokwa ye de no kre ebeka asem no mi shine no mi swache Asantehene se me Asantehene kro ni mam se Hemanhene wan ka se Hemanhene number 1 ene on number 2 Hemanhene ba ko pe me ne abo so bosie me ne adwati abosie me ne mamponte bosie me ne me fa ne sen adumaka se bosie me ne wawa se bosie da na wuti uba bi wuti bi free ukrom e jampu nkro be ese 9 e ba mi mikro bi se mikro mfa ye odia why because mikro mfo no mo mpen koso no wo mo mom na hyemu ye saadia ahunti saadia no eni kwase e ma saadia ne adwuma sabu ye ohene bia sabi minim so bia wo sa manso se mi di bi wodi krom ba manso ne ba manfo akoma ni akire fa wadwene no abotre na fa hyehyɛ onwoma edu ya wura ni ma ya wura obetie obi ade na mo obebe kisho I can't compare Hemanhene and open as a tongue.
Abusaya guswa awa enkunimidie ani wasabana ekoso awa yewra nana osei tutu ababi opemso ahemfie no na ani aguswa ede eniche ni wasabana wonsam no ede asom na sada dum tv ya no na ni amamra ni amane na na abrani abrebe yekosoa ede asom yeda soa ewo Manyhiaa ahemfie na yanya nana Hemanhene na kwamu hene yana no ebetwetwe enkomo na afe wono soso no kakra wo no wakano aboyemu ntremu ni yahunu asam no ne farabai ene de say akwa na no wadama ye mo akwa abado ba adum tv so yo me da asemame na wo ho ye de nyankopa adum yenso ye ho ye papa na no wadama sanso ho ye de nyankopa adum so me so me ho ye pa na ye da se ene wakwanya wa ma ye se ye na wo entwetwe enkomo na no wadama me chidi sawo ye na Hemanhene na kwa mu hene na ne ye fra wo sai me de na sapoku akoma abebia metoso mienu nana saponku bankoma otoso mienu saponku bankoma abebio a metoso mienu yo nana saponku bankoma abebio otoso mienu ya oye nana Hemanhene akwa mu hene nana me akwa mu hene awo Heman sesi nana Hemanhene kura tukwa ya me ode na chijame yo nana ye da se papa ewa akwanya wa ma ese no entwetwe nkomo na ne ba ya no em sabo manfo adi kan na ye twetwe nkomo bebre ya pasa wo ye oyempon de ka wa betimi acha asem ne mu eyie ama de wa ma ahemfie ase na de otifie na hunu asam no na hyase ni de sese akwawie yo ma me da se asem no nyina ne se nana Hemanhene otumfo de tumi ma ne se onkohwe Heman kuro so ema no na odi tumi ko ma no emfie nwotwe mu na yawrai ana ye wo kuro bi wonton so ye flo hot wo baabi ho hene no so sesi kuro ni nyina ye ne dia a o mo ye no ma basa wo kuro no mo na nana Hemanhene ne dide nana sa wansan na botrenti wanye bibia no de betu ewranim na ewra se da bi sa wansan wona me de kuro no hia wonsa ma fa ma to baabi enti kokodi wa konwa obia no wa be ha wa adwene wo ho ena ma ni gi aba because no ma mo ye ne doso bafo ko tonkrofo bi so wo Heman ho a ye fo ma kodo asefo o mo so omota sa tuba bi na chi a omudi sebe ensemhunu ewo ho asese no mabebe na mfata so omo ya omkoso aye eti na bedu yewra ose tu opemso ani mo no wose na Hemanhene wona me no amdi ko na sha onsa tuba bi o akodo asifu obia kotra ba bi na nana Hemanhene ini na konwa na de te no adaroma so wo se anigye aba a manfo bosa na ye anigye aba se nana Hemanhene ko fa ne kuro no na tuba bi no so abodi kuro bi abetra Hemanhene ye fa na nkobia hene otumfo se atwam so onye ankobia hene bia biem ewo saa tuba bi won tukuro no de ohia no ya police for cross ache no okobubu obi da agu ama police for ache sese a o Manyhiaa police station it is all ten sa that's no asechira no maame
Nana yada sa papa ne wunkyerɛ mu a wode ama yɛ sɛbɛyɛ a deɛ wantimi ama nana himfi anasɛ de wofia no atimi ahunu asam kropɔte a ɛne de ama mo ani agye yi nana na woka se wɔnom yɛ nneɛma bebra ɛnsa ɛmfata ɛne ade na kyerɛ sɛ nana yɛtie wo kasa yɛ mu a na sɛ ɛkwan bi so no yɛnwura atu to ba bi hene adeɛ so ana to ba bi hene akasa de ontu na adeɛ so na to ba bi hene ne bɔ ankɔbea hene bɛtɔ hema kuro no mu sɛ sɛ wɔn ɛbɛhwɛ hɔ ama no ɛna otumfoɔ si dabi oni kwan sɛ ɔbɔ hene to hema te saa hene no watwam wɔhia no waka kyerɛ busuafoɔ nyinaa so ɔnyɛ hene nti wɔne deɛ ɔnyɛ hene yɛtwam sisiɛ ɔkɔbubu obi dan deɛ nɔɔma ɛmfatare bi no ɔmo kɔ a no sɛ obi yɛ adwuma a ɔmo sɛ hɔ yɛ tuba bi asase na ɔmo akɔgye ata ɔmo ani ase na amanfoɔ adwuma ɔmo yɛ stop work wɔ hɔ saa ɛno bi ɛna wakɔbubu dan no bi ama polisifoɔ abɛkye no sisiɛ no ana ɔmo saa wɔ hema na ɔmo tɔn saase a ɛnyɛ ɔmo dia ɔmo de tuba bi hene edin ɛtɔn saase a abra ɛnyɛ ɔmo dia ɛno nti na ama ɛsɛbɔ no yɛni agye paa ne kuro ni kɔ enuma paa na hema hene yɛ no hema no ne kuro ni maame okɔ hema ya wo de da kopo ne fɔ ne bɛhwɛ adeɛ ɛno ma ɛkɔ so wɔyɛ mpunto adwuma bebree na saa akɔdɔsefo no mo hema no ɔmo mpɛ hema nkɔ so ɔmo yɛ aborɔ efititititi aborɔ no manko a na ɔmo yɛ ɛnti ama hema kroman no ani agye paa etu hu se bo ɛkɔ so nyinaa yɛ ne gye abantra me kura me gye mani agye na me yɛ hinta kama pam to ba kura hwihwi na me timi nworo me ho cause mani agye paa kono me kɔ so na nyɛ etama nyina ani agye paa wada roma na ne yada was papa penes wasam tofa bo nyina kyerɛ sɛ abotire wo yi ewie nkunimdie ɛna ne de nsumode ma abotsere enya mu nkunimdie a ɛfata samonsa ɛka na ne yada mas papa nana yada mas papa nana ne kwakran se be jama mama akɔ no ɛdi asɛm ana mobɛka kyerɛ yɛnwura nana osei tutu ababi opem so yo asantemawura yɛkasa yɛbɔ mu asɛm a wada meburu ade a otumfo osei tu ɛyɛ no asantemamu no yakopɔ mo ne nyini nkyɛ enkwane ahoden omfa bi nom no na onsafo nyansa ne sa nom no saa kyese wa ma asantema ye de eno obi a priest obedi hene because otumfo ama asanteman ahenie no ayede obi ani age first kro emu obi akonya so oni a osibisoro dabi enente saa obi apese odi akonya bigira we kura no ebesa pedem dem kura ka besa ape because akonya na in fact ede pa akonya di ede pa enti otumfo se tu de onyakopon emmo no ommo amasantema nkoso saa yetanachi yene yenuamo yemma yade asesade se wasantema mu nyina ta otumfo achi no papa a wo yenti yetanachi ana yabada was papa pamobra eno madaji wone wo manfo nyina yada mas papa pamobra na madaji amunya ene ya etwetwe enkomo asedanka mo pa yo yada mo so ase mo ma asem no nko achiri na Hemanhene nyuma pa oye ne heman no amanfo mfo mo ne mra mehwe ehie pa oba heman ya Hemanhene say waye museum kase enye museum wa hemanfo kwa na behwe the whole world ewiase nyina obi atim behwe oba first yaka yane yaka toilet ebi ni ho papa na daroma oye bi oguso enchekura na wawie waye baby kase a ye frɛ no the background so ye be ye wo ho amanfo bebre betima ofri heman yo ofri heman yo opese oye aye no nya baby nya ya oba heman ya obema akwan program bia be so e bia oba abanya nso ho adware yane wo ho be se me kam krom kasa yane wo ho ba bia bibia be so oye bia ebi wo ho ba bia be dama da chi nyina ebi wo ho enye hotel so tise de wani hotel na pepepe nesa nana moda yenran so so asia wi a sambe na beka cha Hemanhene nso na asia ne wa wie krakrakra o mi wura wada meburu wa wakɔ mo hene onyakopɔ ɔma onyine nkyɛ nyakopɔ ɛma ankwane ahoɔden awurade ma wo nyansa wodi bu hemaman no na enko so anya saa awurade hyira wo ne wasefo nyina nyansa wo de tete no so yɛhwɛ ne ra tete abusuafo ye de awurase awurade nya ne kɛseɛ yɛda na sepa nana yada was papa pabusia yada munya na nso mo asamada agya na mo bra ni abra bia no yade amamra ene amane adwumade wadum TV so ebesom a mo nso mo hye ede emaye no na ene sɛ de wo sebo no ekoso no nana ababio nana wada ma odin bio nana sapo kuma ababio a metoso mienu
Nana sapon kuma baby otoso mienu a oya Hemanhene akwa mu yene ene ne no atwetwe enkomo no achacha asem ne mu aboni nyina tofa ede amaye yada nana se yada obi bia nsoso asem nkoso na mo hye Adum TV na de ekoso nyina nsoso ne bekoso ane ede asomo me so ya no subscribe ede amaye no ahye nso ma afoforo ahwebe na do comment nsoso aguase ede amamo me di sweetie na koso aka ya wo de aka eche bia de baba somo Adum TV ya ye di mu